ye dani dua ni wia ba bi odi nwi ni share no on tra so bako yina de se o twa nwi ni mpo no se agya katachi me ne obi anya problem timi serew e bia me nim sunsun me kura no timi di me nwi ba bo me ho ba ma me de akọ esep Asembi wo ha edika editie edinchiremu yesi ewram sunsumu ansa nananu matimi aboaye nanso mimi no mienu ye ne ye de hwe kwan ne ye de hwe ade de ya ade nananu ma memu enye nu ntine nyansapo ye ba ne abesane ne badwemba kwa so ne ye de amamu ye mamu nyina akwa aba ye matena se ede mba nyansapo kasamfonyini so enne yasa abebiem ne de sunsumu ankasa pa ewram ye na nibre so na niema bia menu mienu ye fa ne tra nanso sensunsu aso enwo ede man ne nyinsa so papa no ye ne black power atwetwe eho enkomo black power menua ye ma akwa baba nyansa me jo so menua na wompom te sei bo dada ro na akwa da na me ha me biza se wompom te sei obi ani moti anum ne ade nim nubra ne nua ni nanso no amamre ne amane ekwa so e wo se yebisa ati arafo mohu ye ne black power se de ye page so de won hye da nye hoho wo so wono ne ne bebo nkomo nenne nkomo twetwe no ba bia ye gina pa ye wo me ene obi a wo hwe ya ne yekoyi yetia yetinwi no ya ne ye ne dai ye sori ya ne eja ho ne yeko ye morre obi etimi tena ba bia aka mu kro timi bubu no morre ne office otimi bubu no morre abonten ba bia obubu no morre ne ye wi ya ne ye ne dai na saade na ye ne sunsun aso boni bi wo ho ana na mbeka se kane no 2000 for ni 90s for ni 80s for no crowd bi am behu kakra na 2000 for de ye wia onsa atakwa meda no na baby enhu apan no ye maame nom ne ye papa nom no mo abobọ ne sa no wo de ahye ho sa ne wo botaye bi nti ana ene ye nwura mwen ye bisa black power no ye nhwe sunsun ni twaka ewo ede man ye nwi a ye jagu baby basa no black power menua me sa mu akwa baby jo so menua me yi miti eye nwi ni makoyi me morre yi morre kra ya sempro ene mabubu ene meja ho na meko enye no ano no menua me da kwa da wasipa ni akwanya ode ama me mechia ahwefo nyina asem de mudi bia ba o oko kan sisi e be ka se ya bospese edi enya pa se obetwitwa o morre ana obeyi o moto amu na wayi wuti na waje agwa bonten se nyame ma 80 years ya odi agwa betwa 40 utinyi uborre umoto amni se ne ya hanso nyi so ka ho nwi bia yemi obodu se nwi ko se nwi ade a nyankopon ye mani pa no wa ho den pa me kai samson ana obi otabo sakola bibili ya wuti ale ti nwi ade a nyame ye ya ye wa ho den pa ti utwa wutiri nwi a egu ba bi rof a onche wasase yusu nana fear sunsun the woka ye scientifically it has been approved say wo a wo mutwa wo mutin kwa abo no because awia na eka rede ne direct ti say eka ne saa na kaka akra no betimi ama saa adwemu ha kra betimi enya ene ade na so nipa kura no ni kwa se ade a hye ko wutirim nti wo hwe omo twe asra ene super guru na omo nyina mo firi omo tipati biam omo aye junkies adwene ne weke biam adwena torch wuta yi wuti atembia so watimi hye eche na bua wuti dua na nkasa afi yem femfiri tete na anye yi ane de hye atakwa medan ho edi enti na ne na no no omo ye saade on se enwi ade bi a bua wo nipadua no e ma wonyini che e na ye wo ho akwa nti wo de hye dan ho a tembia na te se de wo ne ho ba wo pra kotugu bola so yi honhum bi atimi fa de de ope nti no wo nche wo wiase mfie na nyame de ma ne so te kra kise wo mowere na sa ma wonya spiritual marriage eye honhum awale enna akra sa awale kra yetna sisi nkonya we sunsun mu nna kise obi akọ rape obi physical ti ya fa sunsun mu rape sunsun betimi no wada because wabo ho kwan ato abonten ni nyina ye nwi na ugya to abonten mowere na otwitwa koto abonten mani fa so sa aba e be hu nipa kra awoko no obi nso bisa se hye dan ho ase ne ya eno nso wa abonten dan ne de ye wankasa wo dan ntine de hye dan na dan ye ho mpae ye no so no se ntimi nhye ho de dan ye ho apae na etimi ahye ho
and na so obi wo so chekere ne dan ho mpa yo chekere no da to ne mpa ase me tiri mi bi te kora na me fa beto dem na se eda abonten na emma ho kwa ma honhom bia ope bia no so be hwa de koro de ntie wagya to na na ko de wagya ne nua to wi o ye fa nkoi nana yenim se emprempren nso aye wenye ye wo bu onmo a okoba brin shop kra na wo sanity nwi de ko ebinum firi se ade a se de ye ka abosomsom wo se koba brin shop ko imiti nam sa aboa ne nyina no madam fu bi itire oso wo papa bi a oba so be yiniti a obemu apranwi na wayi ne nyina mo hu se hononwi bi ani ho na ono no de ade asem akonya na ote so no pagya na ode asase no wayi no wuyi ni wi obesa apra no asesa na ade no ode akọ se sa ade no kra wo ho a se wonya 80 years a oba panyini ono so benya 80 years ya won to aso te se konfo bi a wo hwe me bia na wakom bia wo kom foforo ma wo twa mpese ai uwi akoma ne yayi mpese no ne dia obosom ne se tim ne dada de hye bosom nim se de be ya wuni ho abosom ne be fa obi nti abosom bebre na o monka obi ne ya ntwe ne tiri nyan hye abosom na kade di hye mu ye amma kai santeman abakwasem ba ko bi esiye ebra konfa no chi eyi wo hwini bi ti hu mi mo ndi wa na owie ye no kafu aye se ono no de asanteman nti ne wo ndi wa asanteman ha no mo a onye ndi paketo a chechele ni nyina ade abbo nti se oboso ma ekuwura mu ni ade se eyetumi nwi no chinwi no ti wo sawa de na de kode a na de koto no mo de a na okay na me sisa me de ko miama ko twagya atuma no so e bi ko gya twagya pampa na be fa pampa na be kwa bontin se ni kwantine nipa ni kwa so atade kura ye hye no ni kwa so atade ye hye ene na nso ya bi o cause se eno ne ewu bebrebe ne nkola na ewu tete na akola enwu o nipa enwu rof ene ya boy ho kwan ato ama wakwanya bebre a o se ye fa so wu ne ya le bebre a FCC ni na ensem bebre na me ye nso na bia metutu fom wo betutu fom fa politin hye ho chekere fa hye fanto fom sa fanto fom sa chekere ne fasi na onu mi se trimi kura no me wo trimi bi a na yato a me banya 20 years o se me de share duru mani dware me se yato uti nwa wa yato a se uba enya 20 years a ana wonwe na wo kura na banya 20 years a o se wuyi na ade tunsuo mani di dware na wo se yi de to na me transfer me tumi ne ma no akom tumi no ada opese oba nso beko na nature bi a se onye konfuo mpa nature na Nyankopon de ma wo no unim die nyina so transfer ma oba anything obi wo wa okipu sa mfa ma ne ba bia to wu abon se na fie na ha se eye basa obi wo so wu ya na obi asi na nti na chi nya basa na se obi nso bisa se na enwi ade tunsuo bi de se o de tuma ebetete agum bebre nti nya enwi tete o enwi tete se wabɔ ne se bɔ no na edansuo num na wo dware fa ho wie ya na wasa yi wade na de ato awiem kakra ma na wo na sa de ato se metiri metwa ne 3 times nti me onwi wo ho na me fan sa wo de a waye ne pesempese onye wani na ho so bi kura ka em na obi di bread bia na pa so bi twa ne fast ene wo de share ne niam ma obetimi de akodi ubone obetimi de akodi ubone ba na me se me community mama mboso na kofa ba obede ne wo hu no ama boso so konfo bia ne boso nenam eti nipa na bia wa bempo na otwae na bia boso na ntima anyere ne ho anye a ade nchena boso nwini ma ya boso no nsi bia bi yenkokumi adabi so no anu di mirika bakwa kofa ba enti na wo ka ne se ehu behia se obi obeyi ni ti ni motuom ne ba so ne be ma so ene ni nwi bi e wonu ba bia me ya wonu nwe wo mani nton ene ade egu salon yi e 55 ni ade yi yansesa ya de ni yo hawo yo hawo so ade na do ene se wo fi se untimi nya taamo saa enkoma ne nkopra ho nyina o kwa obetimi wo entoma bi a obekwa na ade ase ho na ade wakonwere si yi gusu wi a wamwa wa ade ade akofie o kwa o de opa tutu ne fa politics tuntum chekere tutu fom ba bi fa hye ho ho ade ni kwa se carbon te dabi o ta wo kra o di dware o sapa o di dware ni kwa se carbon te
mpaboa akora ni kwa so worogu kwa no nene ye de sapo san abontin ma 24/7 wa hwe ya onye da wasase wi so o sapo pa da bi kwa so gina bontin se mi jare anadwo na mi na mi san abontin se mi ba wo ntima fa nko dem fa de ko dem ho ade enye so be ja ho ade wa bontin anase wo ba wadidi awie na nkuku ogu abontin ni kwa se gu ye wo ho bi wo ho a obetuma tentasu atuma de chen wo be didi ade ni bia benya twere wow yale bebre ne pema ye ho ba ya ne anim wo ka nature obi nim se bia wo ya abosum sem dabi so yo ba be ma wo so da wo dwara bontin anase adwa ya ye mo so ho wo de utirate so kai babro de kwasi kokko ye ya ye wo ba bi wo se abofo bi huhu ma bi ni mema bi adija wo be wale wo nti adwa ya na ye mo so na wo gina so de wo de ntuma akata ani mu se me na afele me na wo mo so ro ne yesu ne wo so dabi yesu ni soro yesu de no ni soro se soro na bi ansi wo yemfa ani hu ba se ho na wote ya nyankopon ti asase so se video ma ya me ti asase so so boni pa se ne se so na wote soro wote ti asase nti yede na nyame na boni pa se ne se so no kwatena soro ma watena asase so enu ye kan ya kan zu ka asem kra dada wohwe ono nso ne dia otwa ede kotu ensuo yi mu ya se na enu nso ende nsuo mu na eko mi di de chi o fa se bia me tata no me sere no se ye dani dua ni wia ba bi odi nwini hye no on tra so ba ko yina de oh ne nsuo de se de ko oh se nsuo bia na tene so wo kran ta ho okay na obede hu nti se wantimi wanhunu a on san pa kokko futa mienu ene nsa enye ne se pese wo sere nsuo ni se ba bia ni nwini akodu bia no sere ne se on fa na de man eno je so no a ne kotwa na je so ne konfo na nkasa betima ya man tini nsa nkampo a no wasere ho bone fache nsuo na nwini na hye wo no oni ode ne kra ne sunsum nyina na akɔhyɛ nsuo ni mu no ɛna wankɔhyɛ nsuo ni mo ne ho ban sɛ otwa nwini mpo no sɛ agya katachi mi ne obi anya problem timi serew bia mi nim sunsum ekura no timi di mi nwi ba bɔ me ho ban ma me dia akɔ esep temi ka sɛ twa nwini bia de hyɛ bosum nim ha na ode wuo na kɔɔ ye nti sɛ nipo wo twa nwini sɛ wo na bosum nim ku o to wi a wanyi ni nwi wow no nyina de because ɛno ne tumi na asemi wo ka wo se akomfo se wo mo bantete na mo mu twa mpesempese na wo mo awie no mo awie mo tinwi ni nyina na mo de ahye bosom a wo de bekomunya sa mo de hyem sei menti ase on se o se bosom ne te ho pampan ne ba bi a wonnam bia na otimi ehunu se wonnam ha ne se dabi wusu abosom le tomate ho pampan afa wo yam ba ana wa fa busua na wo firi mu no bi enu ne utinwi no nko aso ne betimi a kire enu nti na mode tinwi ni hyem no nti konfo no no di kan kom no twa de hyem nti na wo ba abefa wo no nti wo so wo kwa manye pese me nkuminya wo so twa wo de hyem no obi nti bosom bebre wo a obi wo ntwa hyem ne atim ne sa ama nti bosom bia kadem 30 years 40 years enfa wo bia ko se ya anye sa ama mre no ese enwi ya very powerful minua enwi ya ade o enwi modu enwi ni moja nyina 1k kambeka se bisuka ese enwi aye kanyi na anode tumi na ewum na anode wo se hwedi enwi wo pampam ni wo ba wonu mahu se bi wo na de fifi ohini mu ni firi ya na wonsem so yede ne bi ma ho timi ya ade bi a ne ho ahomete pa ewo tumi pa ade ntwa wo ha ma hu se nwi tem enso motom nwi se ho tene kasi bi efu ohini mu de ka ba wonu mu nyina fu nti bia ko bo se ni hini ne wo ho eso pa mi mi utingu ma no so hwe ko kora yu tenyi bi fu ho ba timi ya ade bi a ne ho ahomete enwi moja ene mframa nyina gina 1k yes sorry si wadaroma ede na abeka because ebin mo fa ne tra me say nye ne ya wo kan ya mi ma fa ne tra so mi ko yimiti meta ka asem bi se okọ hospital ne yetwe moja asaje wa de because apemfo moja na yetwe ne ye love na ye mfa mo no ye wa doctors ni bebro mo ton man crofo de ye sacrifice nti obi ko wo a wonyale nhwe team no wawu ya hwe all right so na me say ye de ne moja na ye sacrifice ni no odi agora wo bekọ ni se wonya obi a sunsun mu odu a wo sunsun bi a wo bo ho bai
So saa na wugya wunwi wa bonten bibia betimi asi ho nan san ye bai social media no so ma e beto dwa say ebinom ene hotel fo ni bi a wo mu pesika pem wonyam hontem no ma na ye adwuma no bi no ekọ na wo mu kodi nkomo nti be ma wo ba ho na wo ba abeda o condom no a wo be hye na wo nsuo no wo mu no wo yi de to ade na esi wo no ma anopa no wo nso akoyi no ma ton de amankofo a wo mu de mu nsuo no ekọ ye adwuma e mu de sacrifice de bia enti enye nwanwan so se ye wo san krofo kro ye bi omo ne wo mu yi tire yi edi sa adwuma di na so opanipa ho akwa so enu ntina se wo no obi tifie na natade yire a na obi twa na ntoma no na nani abere no because ade no de aka ne ho da ti ye de ye oboni bi ye betimi anyawo and then this time ye ja niema simple ana we ye bosom sem na niema say saa o ne ye say ene obi hie obi kura na se ne nesisi fom a o se ade ntina nesisi ba de waboda mana enso nature na hoden ye de bebere o no nye izi enso hie na ko be ka se konfo na nesisi fom nana medasi arafo black power emi ehun komo ene ekwa ekudi fi na ekwe no aibo no kra ka se wonim bibia nkasa emfa entia ewo ho na aba ha nso ananam yenim se ade a wonim wonu no so ye mfom so kra wo mutimi de chew na wonye hu nso de na akoye de aye mfa nchew fi na ekwe mum ye nhwe kwan be fa so na ehun nwi no ye bedi ni na afeye ba bia de be hye no ye de ahye ye enu nti kra na on sen crofo from say rastafo no omu nyiyi wo mo ho no niti mi onyi da ni moto mo nyi se na first Ghana se obi no rasta so no mo wi on hwa da se kra yira wo fia ye beto so enso rasta so mo nta anye bone e bia ne ngusie kakra bi obetwe apart from no ompu obeyire onye hwe because enwi ni kura egu ni tiri so no kasa kire no na enwi no so ba bi obefa bi obi anim no oh rasta oh upa kokrom sisi e na pese obi a opa rasta onye ne photo kura ye betum benya buya area fo no mo ha ne rastas be 10 e wa ha kura na betum de wakwa ma okuhu ni pakoro ba sakula eden nti nyankopon bo nwi ma senti na wo se be ma ni kwa se yuwan kan oti sa eso so baburu so de bia ye piriti so de bia na sofo kura we ni tiri ho osase nwi so ma e wo mo ni nyam okay so nti no se mfa nwi nto anwi so ti ma na o mo hye mo we na o mo ye makeup ni ye be ba ho asem okay ade benya time na no so ye be ka ho asem mate arafo muma ye mfansi na ye nsoro so na ye mfanye futu na ye ntu ye hofo medi ene abusuapani owusu aduomi ma munyina mu ene hwa awogyan no wa sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afaso enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone be kwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya